Imagine sie edie abrabo aye bo nyina no ne yede nam utimi nyim firi abrabo se wo bo bra se wo ensi gina onipa bi o yi gina sie firi na abrabo wonhunu na abrabo so eye se waso bibim adekoroko ba gina sie ne se ube choose se ade we ye ko daachi eni awie ye ntime kwete de sai sika nyina ko shade ye tise mu eno ne firi gina sie no media me pese mi ko school nti adwuma yɛ de misua akora magyae ana me ko school emmoa me ehunu sɛ misua adwuma ɛbɛboa me ɛno ne yɛfrɛ ni gyinasie no nti ɛno no sabita fracture kwase ntimi nsi gyina ahwe a obɛkɔ akɔ si gyina a ɛmɛboa na brabo etiki obadwen papa na etimi si gyina ɛde ma na brabo na gyinasie no de usi a yɛ wo nko a o na emom sɛ wusi wi a nipa wususu ho kyerɛ no ni problem edimi de me de afutuo bɛka to nipa bi a wo si gyina sɛ ensi gina engozi so hunchi onipa osusu se wasi bi aye bi na ampa ayeyie dabi nemum yesi gina susu hunchi nipa owo pepa so obo afoforo ona ade ugin asie mana odomo suko ewurawura mu hwese beboa ana emmoa ofozi obi wa ya mana yeye bo ye ni bre so mpese obi ba be bi aka ne ho so okofre ne se nipa na tima si gina bi so opese obesua adwuma ampa osua ya boa no opese obekɔ school okɔ ya boa ntimi so mpese mkɔ school mi busan se ekwan be na mentimi nyanwenta so na menya obi ho be dane abrabo no because ekura na so obeso no nkwa na friend doctor o itini po o pepa na opese oboa nipa onna wosi ugina ye ni di wagina sie ho nkomo na woni hunim die mpa odasu kokko bia wonim die tietie no de ababa beto anim because opese oboa na akɔ wanim ndovoso ye ka cho nipa bia wotie se ginasie wo abrabom no eye mpempi obitimi ware na ye na niso ade hunu se ni ginasie kase ne se me last money kura no a me de be ye nkrata ma me yira dukwan se be ye busua ne ho be hin haye da chi bi wo kwa wo ye nkrata e ma de omunya saa ne ma ne ntem no otimi abefa me nso makɔ usi se gina we na abo nipa amane a wo de yimaje afutu ebeba ginasie no ye o batu be nyankofo bi ampa omoyire no mte aburuchire otiwo da bi odi tu ne ho ba wo ka joge ye bra ye bre no ye nganjire mu ndia ogoduru owi a no abowo de nagu ase wagi na sie no nanso da bi ada ne yire ho no ka sa wo nkura ne yin nyina wa America me kokura de se ya kwesra wo ba wo de ne de usi wo gina ne de wo de afutuo ma se wo de ba akwa onkai obiem eye no kure ewo ho nanso nyo mu nyina na enkaye ndia ne wo koye no ope wasem na wo so odi nkomo ne saa se bi ye bi nyandikale yiri ye hwe na fe wo hunu nia obetimi aye ankene ni kwa so obu abam straight ka kire wo se enye ndijinasie de obi atimi si o na nipa ususu jinasie no wo kire no no eno na de wasem ba no da do fombo ba ena de upira ba wo ti asem na se na no na mi busu obi asem se ena mfom yensa bi ena omu si so ena obi asem ye kure yasem na mde ka be ba ha first omo ye kure as me talk first omo ye namfo omo si so bobra ss time na omo keka endo omo nyinyini ye na ba akususu so obakuro kase mbe bobra na obetumanya ska fast na obe yade ye na oka ye no ofufuro susu se okɔ school a na obe ye doctor na no so de ne ho hye nwoma mu na we so abakuro ma be pepa adi na oba akuna ka akura na se no okɔ afom no wodo awe na ogusu ne na do ni mu a ne ni kura na si enu ya twa ipie ho odi akukoduro fam followers wom soja wom so omfa ho odi akukoduro wura mu ye ba kwa no nya load mienu koy afedi aso ama no ana ofre na followers jack medi kian so sika bi o dika na de mento type be e fre na na abrabo a wo bo nyame ado ye be mu dine so nya bidi apeprot bi to ne jai ka asem no me kan dia ko sisei o top prot aye de abetoka wo ya bidi kia pam ni ntino be divert attention ndi abrabo mu no ginasie ye ba nkofo bi ye no mzuzu ye ginasie ho no me so mbe prawo ubuzo mo ntimi nkoba bi apese okoda on pnenya za no wo pe no ndo be ka jose enye ye obeka jose ni kwan so wo ye ne sa obeka jose to na se ni nkofo bi okrom a wo he da mo bra so ne nkasa bi o se me de metofie mi nsifie se ni pa we konya ska na si gina ye se adwuma na ye na nya bibia betima si tima mempe prot bi ne ento o se be ye kina mpo no mentima ansole biam kura kakra meton half mpa me de half besi obeka de na agire to ye to fie na yo koye kina no yo betwa blog se odi ni se ya anya no amo ase ugina sie nanso obrekuo kra nko na akokon so de nko
china no bozo on de ne o keka na adwuma bi abom na wo de ofombo aba na me de betofie metofie na sika na hye enti yesu wasi gina yese emfi amadi mi twutrotro yesu wasi gina yese me ye metini nanso mi simfiri ka we mu no na me wo proto da ho mi simfiri mu no na masifie in fact mi simfiri ka we no ma ware wo me so ne me ba mpacho ugina yesie ni yewu be nipa okosusu hu a kire no se adwuma me ye ni ampesa me de ye nie no ho ne yetufu ne because we are one na ko si so na ware ye kura ni nani so do driver utwi ni car no uko ka kire se obezo ware a ware da no kwa no je car no because Susan you be we anu ana dia ko nanso bia na nka won kakra mu no ka ugina yesie ni betimi adom okay enti yensi gina yesi gina wi a yenhwehwe nipa odo nipa wotema na opeso oboa nipa sa ankofo na yesusu ye gina sie ho kire ho na otufu atoso ama nso otima kwakwa ni ofoso ayesie se obesi gina wo ye bibi na wo si gina ye drum bebi a se asem hye otrimu na se wo anyi bia MP ama obi anhwe mu a sebe eno ne ye ya de bebrebe na ye ne ya san atra se enipa da se ne ye nipa nti okoka wasem kire nipa de wo ye ne wo anya nipa papa ana nipa na dwumu do nye nipa bia na ye kono e de asem koto nanim se mepese me yesi entini oma ho kwan se mepese me si gina sei obi wa fosuo wo ne ko si gina ye no ana wo kaka wasem ache no wa kire bibi ana wono na adi kan wade na wo pese okoye ni mu no na wo nya experience free ne wo no ofosuo wo ka che no so ko ebu abam nti gina ye sie no nipa ye nam wiase a ye kwa ye ba no se wan kase wan wisu wadwini nipa bi ansan ancha ofosuo e honso ugina ye si no aba betodwa ama no ma bibira asai obi kutasika a wo kwa akoto asase se mepese metususu ana mepese mekoje lonam de si dan eno nsu nti no me wo mepani bi wanam wo madamfo bi a mene na mpese mene ne kosusu ho akere no ampa obekwa kosusu ho akere no wadamfo bebo ni ti koli ono abekye no sampa ye se na me nso me ye no fosu ade abekye no na da bonten ye sa na ope wasam gina yesi no untimi mfa nche utrim se drum mebi yesi nipa nye nanso katacho be ma se Ghana fo ma nye Ghana fo me ma nye nanso ye Ghana ni be ma wo ye ho ye Ghana ni ba wo ye ho ye woni pa ye betima gina akase se nipa wo de me mpese me kama sam che no ye nipa bebre hyehyɛ dem a wo mu wo gina ye pa esesa nka wo mu gina nanso osuro se sika ya me de ko hye adwuma mu ekwa be na me fa so de ahyem edan kura me se me kwa akosi ekwa be na me fa so me kwa akosi asase a me se me kotoyi ena asase se wan hwehwe obi wasem wan kire obi a wonim guidelines se asase se be ye nsuo obi okwa ofosu ye kan okoto asase kwa na ye opebre ne wo ye nsuo wonim but chise osusu hu kire obi ne obi ne won wan ma be kama se ma twa de chana da bonten yes na obi apɛ na asem fa wo nye nsa na obi apɛ so si ne gina ye fa wo ofosuo gina ye na obi pɛ so si ne gina ye a sabi asem no adwene ho ofie so many years ene ne wayi bi no research say me brother panini madam fo amene ne namni say na me pese me ye na nipa no person ka da tite sa ka tete se da gina se bi e dwuma bi na wusi gina ye bi a eye enu tie woni pa bebre a o maye o magya pade a wono ko atra dem eno se no ade o me se me yampa wa yen so amena ye ne mmom ye oni pa bi nso a ade ne o ye no o contact obi ana so o ko obi nchen tine so kwadwofo no ko yenfa o ko abo tete nchen o ko sua nyansa te dwuma bi a ampa utimi ko obi ho na experience wonya ye kromo ebetima bobo asikafo bi asebe o ma mfa ne yize wo so pese o start saade no na wo start saade no se wo de wo pe eye de wa na ke ne ka se bi se so koto so se wo de ne pre ebe so bebi ho de ebu enu ntini ha ne times ye de hotu ni pa bi so a ya ne no ma bi wo de hotu ni papa bi so a no ma bi a wo ye na timi ko fast na hwan na woni ni kosi gina ye no gina ye de nka ye na hwan se ne ye tufu wa ha de a ne ne opese osi gina ye si nipa nye o mu anso na ye de ye no mbesi gina ye ne mmom nipa papa na ye so de ni si gina ye ofosu ne se nipa oni ne ba ko si gina ye
na wasam no wapre so many years obi ante nam se me kosusu mo wa akire mia menua kwakulumba o kosusu amma mama experience no ofoso afede ade ache ya experience a me anase susu am kosusu che no eda bonten nyesa na me pema ade sa wa wutie me ngidi esa nyesa na ope wa ade sa obu a oye sofo wose me kosusu wa che me sofo ampa sofo ama na dwen ade ache ye sofo de asem ni gina asori de mu pleki edrum bebi wo ma ampa gina ye de yentimi nkwati gina ye every abrabom nemu yenhwe nipa na ye kosi gina na ye kosusu asem agya na asem na me kokacha no aye fapem ama me daache okay anumum ene mfisi abeboa na AFUTUASEM amde ma no eketekete usi gina ya ebeboa wo daache when you are making decisions no one make decision ewiase abrabo no ebetumi amawa pem akọwanim orofo se wo sigina ya ebetumi abase ebetumi aboa wo ama wo kankro no aye kama se wo sigina ya ebetumi aboa wo ama yedie afirimu aba se wo sigina ya ama wabrabo a ebetumi aboa wo ama wo nkwa na nyina no ubedi de saa na wo sigina ya bi so ginaye na wusie no ebetumi abua bow ama wo kwa na nyina no wa flopo onwoma nyina so ebetumi asai eno tire na meka cho se wusi ginaye a hwe se wo be si ginaye a ebetumi aboa wo na wo daachen enso atumi aye promprom orafo se metumi aka kire wo na anwumre ya ginasie no se wusi a wo kwa na nyina no eno na wo di ko eno ti se wusi ginaye a kameka kire wo se wona wonim wiase abrabo so no womo akonkan no womo timi aduru animu no enka wo sigina ya hwese ba ko mienu bi empanifo bi omunim de no ka obetumi de ato anim mpese me yesei ana ase mpese me yese obia wone botaye o a wode ba wiase o eno obia wo se do besi asi ni gina ye se obetumi akonkan dumadie we no obedi ebeboa no a na wadi na aboa na brabom eno tina meka kiro dede bi se gina ye ne wo besi o na mamu si gina ya man ko ye se wonko a enye so ye self complacency se me pese me ye we na makoye na afa dabi eno ti se wo si gina ya empanifuo bi a wo munim so munim de no fatu wo mu anim se sei na me pese mo ye no mo fa ho nim de ene adwene emfama wo dodo no a na si gina ye amwa wo mu ewo wiase abrabo dodo no a na si gina ye asi wo mu ye ama enne omso tumi de tu afoforo bi efo orafo duru ba bi a wade akura no se wo si gina ye se obewade a e wo so ye very careful saa ana adwuma bi a wukura sika opese wo yo no eduru ba bi a wugina sie mu no e wo se wo ya hwe yie pa eduru ba bi a tumi se japade bi a opese wo ye no ya hwe se wonna wonim de e wo ho no technical know how for no ya fa to omanim se sika me de ko se japade mu da chi bi beboa me ana e ma me nten kwa akiri e wo abrabom orafo duru baabi adwana wudie no nyina da also sigina ya ebetumi aboa wo abrantie bi a woye na adwene se obesi dan na wo hwɛ sɛ de dan sie no yesi ekono no a sika ne kohyemu a emma eno nti wone na yire tena ase ye wadwene sɛ na watwi bia no sika sei eno de beto account bi a wakobie na wo matumi de ato cementie wone na yire ne ko bankuro mu no be ma na amfa anhye ne ho se wone na yetere wa busuanim na obo ne yire na mane no enne efi a omutimu no omo anhye dan tabrisi kakase bia amfiri omo so to ho na mmom nyansanyansa omutimi twa abro so pempem a enne omoto omabro sem eduru ba bia sika nketekete bi enne so oteteto ho no watumi dia pem ko wani mo eno tie enne masima meka achi odede bi se se wo sigina ye ama wa brabo se wo sigina ye ama wa djuma wa wade gina ye bi obi si ye se wo kwa wade enne ye musasa wade ne koso hen ne pemhen fa ena wade na bono so botaye ene sentia wo kwa wade no
Jina ya wo si ye no. Se okwa wade sikani ne ba no. Ani na anu ani nansa. Ba mo okwa wade no yade bo no. Orafo eduru baabi a mayemfa ye ni ento nwoma bi so emfa si jina ye o. Na wanhwe ye saa de kro no afiri ho agina ye a wasie no wobeto fom ama wiase atumi afono. Eno tie na me ka kire odede bi se gina ye no de ewu besi efiri se ewiase abrabo no obia wo de opese woyo na senti a opese woyo no eno na me ka kire o se wona wonim de ewo mantem ho wona wonim de ewo fie ho no wona wonim de ewo krom ho no ena me ka kire o se ka ye tin wo mo ya bo mo bati kakra ya pre wo mo na ka wo asem kire wo mo eya asampanifo no omo betumi aboa wo na watumi apem akonim efiri se ginase no decision making no wanhwe ye ebetumi abofom saa ena wanhwe ye so a ebetumi amoako akonim won positive and negative impact eno tie na nwire mafutuo ne se kasusu ho kire wo bi awonim de na adwene mu do saa yo bamu a ebetumi amadwetre bi apese odi kohye business mu no enkohye ema ho enko kire wo eye me modofo pa se yawo aboagi fosu nintin fosu agency and I said decision making no ade baako a enipa se wodi si wani so a wase unya brani adaje edema ho na wosusu enema pina ewo ansa na wasi se agina ya opese wosie no obi anya botaye ewo nani so eno nteno ya na eho behia se esigina na so no meka cho da sani bia woti anwumre se ansa na wobesigina ye no eya na wasusu na wasa keri enfonso ahodo ye betimi afri saginase ni mu aba oha ahodo ye betimi afri mu ede aba ena afa eniema ahodo bi a ebetimi nsoso akobone anase ebetimi akoye edi amawo na se wo hu sa niema we se ya ebetimi aboa wo pi ama wo nso no baabi a opese wo si ugina ye ne fa no watimi akogina ho ofoso be ma empanyi se yensinsuo mu ansan ya ham ade bi wo ho na se wamfa akokoduro enwram na wo ka se metwen yansa ama bibi se yesi menye sika kaplebe bi wo se bi a mitimi ebomoden ede kwoto asase bi ana se bi krampo na meka se no bicycle kura kan tetene yesi ye kobokobo na nka mede aye bi na se metina ho saa ena sika no se mede koye na se ehye nsoso ana se mede koye se wasa wudwune saa ne mani nyina ho na so ne nyina sa wudwune na se ukosi ase a enema bi wo ho afa kokoduro techire anya sa wudwune se no bi wo ho a entimi nye ye ma enti ye ka kire onipa bi a wotie we ye tietia se wo si gina ya no wa hwemfonso a ewo mu oha hodo ya ewo mu eniema pa ebetimi afiri mu aba ene niema pa niema boni bi enso no ebetimi afiri mu aba wan kasa no wa hoden ene won nsem de ekita weba ubetimi de aso ano no no wakani se wo wi a ansa no wasa abadwene hu biem ehun se da ma mefa kokoduro nya dan ente kirade we se de wase mitu anamon na me ye se wo hya ase aburu nso a ene wani eye kokko ntam nte no ye ka kire obi bibia ya kokoduro ejinasia bi wo ho na wo ye no anfa kokoduro anka ho a enema ntimi nhya dan koye ma se wo kọ ayese wo ba ayese wo twa ka akwan mu no ayese bibi se kọ ka se ya be we se ewo akiro e basa no aye confused enti wo ankasa no nya kokoduro ewo botaye bi abese nemom no wanya ni da ho aka ho ebetimi aboa wo ama botaye no watimi akwa kokoduro ho medase